ebe shasiye on the 2nd of December. Na ye no empomponso ni nyina no ekyere ebe say obia mbaye bibia wie na dadwoda osantehina pie ye na se. Na nkuranza no wo kwa obefa hen wonam tachima na ekofi se nkuranza be tachima. Na bema bia ni kwan mu ho. Yenya ne ntia se yese emobon se bi to no mo keka nsamfu bi se na wono ye konfo na tano se ho anwa na tano se ne buafu na ma asantehene ma wodi emintie asem we na yento aso antehene ma na wakoye dwira ho ase wo ma so baba dia onfa mamle ne amam ye kwan so se odogunu ni wura krokopa ye kuma hene techima amane no wase ade yo kumfiam yo na wodwira no ansa na wetimi akọ na wa ma na ndwira na wo kwa onu abehunu se bibi wo kunu ma bono ne bono so ne techima nti mesira mi wura santene ne se sa ne ma na hale media no wonyare na bono nyina ye techima hene dia ye no kwepa sebe onu nipa na onu hene kro na wo ba ha no onu amuni me yi na se mi mu adanse okay se nipa kro na hen kro na onu so wo ba ha no ne mi yi na danse asembi wo ni kwan se mo pe free nipa wo afa kwa adwemi no mche se yesi akan nyina piesie ene techimai ye chichiri techimai da burunkuru ni nyina nti wo be ye den ne se be wo ye hwane o wo ye hwan yo wo ba besina kokoro bi so ye hene ya wo asantemani ma wo nwura techimai himfie ntimi nko ba bia o ni ya wo sa nipa no pamfin be si wo so se ye to wa pamfin be si wo so ni bia so ntimi nkoti na akufia me yo ensan no ho se me ba besini ewura nkranza se me koye we wa bra wo me ko techima hina man yama ntim enka ngire ne seko kwa asase ye techima hina dia kwa asase ye ne dia nti ebesi ni so ansa akoko nti bia so na ni bia po ma wo bia so kura ma ha eno de pese moti ase no bia ma ha saasem na mo twene se nne nkopem ne bosome ne na wo twe no hili bia ni wo ba ha ene hu nyimfiri hutim na bia ni wo besi ha ene nka se nipa no wo pa wo dia biri wo ni ma biri ya wo bisa de busa fo de ben kan kire saa ka be se ma be se no poso ro ko ye no ha kwa de antra ha ya bida ka won bebe hu ni se saa be ya asanto be kana se be ya asanto ankokun ba bia da won bebe hu ni se saa buru mai mu no ya wo man be kokun na ye di kan fo no betu ye fo saa ze be de ntitiye ene nimdiye ne kasade ene ya ntobo ase ne abotere ne be de kikire akan nti sensu ni bitiye mu baka ka bensam ne sankofo ntie no kwadufo no bebese ne kobire no ade bi ma ha dabi ono de yesa ne de bi ani bi atem dabi ma ha sai nipa ne pese ye begunu bi ha now unim sa TV na efre no Oboga TV no unim unsa mo ye video na sa asantefo amehwe kura mo video no musa munya views wo de tie wo ye video fo tantan na sa asantefo ya metwitwa bia amwo wa unsa munya view bia tie de ye ka no wonse ye wiase wo ye se opani woni hwekro wa batwen tie de mekan o kasa na wo ka no wonse o ka ne kasa me team mono nkwahwe akwafo sa akura so mote wo mo kasa mu ni diate wo se asantefo ye ntientia na wo etapoli so ho tapoli ya dunsuni ya usiwei wo dunsuni ba ya usiwei ya wo no tetachima anfio a wo kansa ansamfun wo na mono wo ye hwan na Oboga TV tiere ye kanu ye on se mo play strategy be on e na me catch us se wo ye video na video no kra be kore ni ma je sa asantefo ne ye be hwe video ma o because mo cancer mfu bi na hu hia se ye be fa bi ne ye de be kire mu nyansa e na video no nya views tiere ye kanu sa mo pese mo hunu nyansa na se mo abi a mo tie ne mpanimfo ni ho motumfo ho mo mra ye de mbekọ antiade so ho ni yakọ kire mo se de esi kasa wate now munya ne ntia se opani bi oka kire mo se ye se tatima ye akanfo piesie bia no ye tro yakohwisa visa mo hina no kro oni onkon da atma amiyakovi oni mpani nsem bia wono betimi aka kire Ghana fo sesi ayete yi tie de ye ka no wo ye bunu wo ye tatima ne tie de me ka kire amiyakonfi a wo ye hini sesi ayi ne nananom nyina bia no akontokwa wakokun oni mpani nsem de wo ni se asante na kon ne ye pa ba bi ma na se won kotena tie de me ka no empani nsem we emfri wiase no government no president ne be yi sa empani we free wo asante hina ye friend katachie poku are odi kan ekon ye gin sa area ho nyina na wotwa ba bi ma se kwa manfo so na kotena se kobokuro ha ne tena ho ko ne kotena se
Nti obi ntu mufo a munni mpanimfo betu mufo a ho munya abotena momra ye no bekwa ante ade ye bekwa ko kire kurokura tesa wate na mo nu nsiri ni mo tapolia musisi wei na mo na mo so mo ye mema ho mo na dia ya na wo na abetere santehine na santehine so onu twam akote ko nkranza be ma be ye no wo tachima ho wo so wo be ma be ya na mo nkoda ntoto fi wa sabia mu ho adware yakura mu ni mu ho adware mu gugu we mu ho adware yakura nkoyie wo na wo betena se kofa camera si wanim sa wo kasa dia magima tachima ahene mugumu na nanu wanimu ase amya kumfi enkoda igu wanimu ase ya kasa hwaniye yanim sa wo mfa wo atrankonya yanim sa wo yare amya kumfi ti sa wo ntimi nkasa kra enkoda ndi social media gu wanimu ase amya kumfi hwaniye o na nkoda ndi social media ne sa no wo mu di gu tachima yakunya nanimu ase sa old boga TV no what the tachimai ebunu champem ho igut amya kumfi animu ase what tachimai if you said that ebe tikikira no amya kumfi ebe che wonsem sa wo tachima na tachima kuro ketwa no sa wono so wono ye wono ne kire de asantenye na tachima de ne kase we na yesi wo we yi no ye se tachima konfofo kan sei nata no kura tano asante ya ko ageta no tano som sante na wo de ye ko se mo de mo fa social media ni nsamfon na jikikira na mo bete paw sa mo ni fie kura mo bewuram mo house address mpo mo ni fie house address na mo di social media no eye rough di go ahini ya ni mu ase na agima badus ehye mo achi enti na de uni ma me kai he yesi mpani se uni mo wu ahwe na me kire wade wa ase mo hu video ya me amesa twa beto he uni mo wu ahwe na ne kobusa agima badu eda we die ne to no sa da we kobusa agima badu no wonka kire wo tie de me ka kire no hwade wa National Security the frame. Minister for Chieftaincy the frame. Na imu ni ebe kan no emsre. Bana ba mo ko. Me ajo me do me nyamo ko. Because brekum yene me manimi. Mu di machi no piama. Aya me na me ko che nenu. Aya me na me ko che nenu nyam. Na mo yes no. Me ni bibi bia ka. Na mo ade na si no. Nkai. Da bia me kai. Anyamba dunti wo. Ebia da bi na hu akoyede. Eti empani se unim owu ahwe na tie de ye ka kire no kobusa agima badu no na won kan kire wo de fa na widiem kobusa no na wo amia kumfi anka ebe genesem ke be man showdown e de rough no empani se be na wo na ne wo kuro mu ho no history be na mo na mu ade asa no na mu dunsini tapoli we mu a yemfa mo mpoto awie tuntum mu mpo mu mote wode egu am yakumfi ani mu ase he bibi jeje mo ho bibi ejeje mo now obeso sa hu biewa kobusa agima badu se da we die na to no kobusa agima badu do ma hene no kan kyerɛw edie ne ba ye okoso sansa obewe nsa obedwem kobusa no na mo pe amiya kumfia ni nguase a ebebo agumutiri so no mapampa so na abegumu na ase enguma no na matafre tie de me ka kyerɛ no busa do ma hene se sa da we edie ne si ya okofa Jack Daniels na adane ne din no won kan kyerɛw mu de musu moni nso ade e na mugugu sa kusibon mu ho ne ye be tu ne tie de akata mo so e na mosu nyansa mu de musu mo asai Na meka wezo. Kamina. Yao. Asante ko ba konya na nkonye oyoko akonya. Yao. Oye aduana fo yakonya. Sa. Yao. Eto kwa sa wuti tachima ho bia on. Na wonim de yakoso okwa asadwuma badu na no no a asante fo ne yes wo mo ba mu kuro mu brekum ne de na to wo. Ena no wo we nsa no. Okwa na wadwene ho. Sa wo impani se wonim owu ahwe na wonim owu ahwe na ene wo we nsa no mude moni nso ade o
moti ahodo a mompe mo pese de bi yedum ba makom ne yedi mako hihye mo ni ase wo sa brand ya no yefra se Oboga TV as wan no minim se be ma no ono ye yini yeso wote Belgium ene wafa sa akoda sa abo yi ene woni nam na wo ye yabunu champion ene woni ye no ho se he mo ko hihye wi no a ho mo no no wi no a mo no wi no wi a mo ko peduane papa ni tie de ye ka kire no mo no wi no a sa abo ese no mo kutachi ma ho no mo no wi fu kankan mo ko peduane ni tie de ye ka kire no na wo seso ebi ma santima mu da na wase nyina hye wo seso mo sa mo gugu na sa konfo ba fo kankan no wosi wo no sa wo ya konfo wo odi amusimu ani nso ade e na mo de gugu sa tachima ho na eda ebeji kikire no mo beti mosom ani de mo hunu mo ani so wo so mo asai ya kama yetumufu a mo ntie na nkwaso e be sesa no nti papa abahembo na betina so no banchire bia so yo oyi sei bebe hu se na edika na no oya dia nani ewe enti de wo mu se eda juoda osantene beko akwakoye ye na na ya wo hunu hai wo beko akwaye na yie yie na yie kase pa ekoso ewo nkranza na de tie ne se nkranza asom sante fremre tenti bisi ne wo sante hini ne bom ahene wo ho nti na bisi nei obi ani ho a obetimi akase wo ye mahene okuru mu wo sante hini kase wo yiwa no wayi wo nyiwa wo nyiwu kuru no ye ne dia enti abusafo nyina hye ne nso eda juoda showdown nkranza tumfo yire nti wohwa wo hene yire ni dinede nana adutunwa dadua kenia otosomi no ye nkranza ahima na nei watu anana won senti on the 2nd of December na yewura beko no akwakoye kokrokra ne dihia na se ne hukani a wogya ne muko kwakokrokra na chikura na sayie another historic year a day another showdown eba enti munhye ne nso fi se sabi yemfani hanen kwa prinkin mafie na nsa na obi kaso de bo bebo na nasi bibi so yehunu ne se bunu east nipa bi din sanfo ho nipa bi ede wonu mani abo ho asafo hene nti yenso yedi da ho enti mun hye ne nso wa wo kwan bia no bobo ho sabi yede yana na ekoba bia yedi nachi ene ne ko ba bia ene na ekobia na yene na eko so obefre you so on frɛ you yibedi kan wokurum ho ni atwen no so iti wodi oso ono ye bema wotetachi man na wono se wono na ye konfo na wono na tano ne nakasa no ye be che no ne ye dina hye kukuom ne ye dina bakumase ne ye ba ne ahwese ni tumi no eya ye dina ye nya ne ye sie no tietietia sa na sante ye ba ne ye hunu sa wo so wo bosom ne ye chew ye do ba na wo bosom ne ye agi aka ye de ho tietietia ye mpe problem bia de wo mo no mo hye no so eti sade sante hene eka ye no me pesa o sa tie ni bio na odim sa mpani nsem no eto utirim se enkranza eyo sante hene kru emu bia na dawo enkranza eyo sante hene kru tie ni bio ye wure kasa ne tie na Brazza or Imanu Yidipana, but you put your Alpha Granta, Alpha Braham, Rita House, say a gazette in Upper National House. When you are moving in your number, I don't want to see a number of anyone. Something I'm going to 20 up. And never yet, when she was on your man. So I don't know what and then you answer me him for no Brown for a job. The woman that gave me your mom. Because they had the hand moved to come. And when you had the every parliament, the 18th, one boy, who beat me in the country. As a Jazaya, and started to grace into one of my little constitution, and I'm here. The traditional councils as established by customary law and youth
It's hereby guaranteed. Our constitution. What just the forecast of Tetina, or whom we are not done into my to a Punan or running them up. When the reference is a crossway. What do men want to send you around? And to me, I get one. As I told that yes. That two penny one by there for the and Nick Jeremy or the Mabio Media met the Sark of and so goes the Domao, Minimuta Kunums, where the Arabs were German. Now, some member of your father said, Yanapan, or Newman, Yambo, because you see a chimney and some of Mr. David. When Chamun no master saying, yeah, eti na deɛ ɔsante hene so ɛma yɛ hunu yɛ no me pesa wo tie bi ya kine bo bi ka asɛm bi a wa twena dwene sɛ hey jade ɔkyerɛkyerɛ no kuro siedu nkatia kuro mo nso kɔsɛ kwa mo nkransa brekum ni nyina ɔsante hene na ne dia wo nkrata gutem wo sa wo tumi gu a ni nyina ba ke no wo sesei hyɛ ne nso edadwada menhia ne santehene ekoya yi won kranza de wo so wo be ma no won ko gina tachima ho na oduru ha obehu se grida bi ba ye be pagya na ne ye de na to ni amana mu asie no ho a tie ye fa mo de hye ba ye nto aso now ye wie asanteman asemi na ye be ko Sean Paul wo ye preacher wo ye